Hiob ti nsia. Na Hiob gyee so sɛ. O, sɛ anka wɔrekari m'awerɛhoɔ, na wɔde me yea nso agu nsania mu ama so ɛ! Ɛno deɛ anka ɛbɛsene mpoano anwea duru. Enti na me nsɛm ayɛ hatuhatu yi, na Otumfoɔ agyan tuatua me mu. Me honhom renom emu borɔ. Nyankopɔn ahiyideɛ atwa me ho mpasua. Ɔtrɔm nya ɛserɛ mono a, ɔteɛteɛm, anaa ɔnantwie su n'afrafraduane so. Odi aduane hunu a nkyene nni mu, ɛdɛ bi wɔ kosua mu fufuo mu. Ade a me kra ampɛ sɛ ɛbɛka me no, ɛno ara na ayɛ m'aduane a ɛyɛ me nwunu. O, sɛ anka merenya m'abisadeɛ, na Onyankopɔn ama me m'anigyinadeɛ no ɛ! Sɛ Onyankopɔn pene na ɔpɛkyɛ me, na ogya me nsa kwan na etwa me ɛ! Anka ɛbɛyɛ me awerɛkyekyerɛ ara na madi ahurusie, ɛyea a enni adɔna mmesuo no mu. Ɛfiri sɛ mensanee Ɔkronkronni no nsɛm no. M'ahoɔden ne deɛn sɛ mede bɛtɔ me bo aseɛ, na m'awieeɛ ne deɛn sɛ me kra bɛkyɛre ho? M'ahoɔden yɛ aboa ahoɔden, me honam yɛ kɔbere, ɛnyɛ ɔboa bi na enni me mu, na watu ahoɔden afiri me ho. Deɛ ne home te no no, ɛsɛ no ne yɔnko nsam adɔeɛ, anyɛ saa a, ogyaa Otumfoɔ no suro. Me nuanom twa nkontompo sɛ asusɔsuwa, sɛ subɔn a emu nsuwansuwa resene korɔ. Nsukyeneeɛ nti ani fono, sukyerɛmma hyɛ ne mu hinta. Sɛ hyehyeɛ ka no a, etwitwa. Ahuhuro mu, ɛyera firi n'afa. N'akwantemfoɔ no fabea kontonkonton. Ɛdane huruhuro kɔ soro na ɛyera. Tema akwantemfoɔ asafo no hwɛe. Seba anantefoɔ ani daa so. Wɔn ani wuu sɛ wɔde wɔn ani too soɔ. Wokoduru ho, na wɔn anim guu ase. Na afei mo nso, monyɛ hwee. Moahunu ahodwirideɛ, na musuro. Maka sɛ mommrɛ me biribi, na me nti momfa mo adeɛ bi nkyɛ, na munnyi me ɔhohiahiafoɔ nsam, na munnye me mfiri nhyɛsofoɔ nsam anaa? Monkyerɛkyerɛ me, na mɛyɛ komm, na deɛ mafom wɔ mu no, momma minhunu. Sɛdeɛ atɛntrenee si yɛ den fa, na mo atɛnyie deɛ, animka bɛn na ɛwɔ mu? Nsɛm ho animka na modwene. Ɔwerɛhoni deɛ, ne nsɛm yɛ mframa. Awusia so mpo, moretwe ntonto, na mo yɔnko tiri nso, moredi ano. Na afei mompɛ anipa nhwɛ me, na merenni torɔ mo anim ha. Mompɛ mu bio ɛ, na mummu ntɛnkyea, na monsan mpɛ mu, na m'asɛm wɔ mu ara. Deɛ ɛntene bi wɔ me tɛkyerɛma so, anaasɛ me dodom nhunu abusudeɛ?